yi adeɛ kyeeɛ a, mmabaa yi asɔre ɔman Ghana mu bi a wɔde adagya na ɛpɛ din agyeɛ na wɔbɔ musuo yi, emu baako. Wakɔ akɔtwa mfonini yi a ne ba a wadi mfeɛ nson, wahyɛ no sɔpɔta. Ɛna wɔno ankasa abaayaa no, wabɔ ne ho adagya kwaterekwa. Ɛna wanunu ne tirim, asesa ne tiri no de agu ne nkyɛn mu ne nkyɛn mu. Ɛna wabu ntwerɛ wɔ ne ba no anim. Ɛna sɛbe ne nofo, ne to, n'anantu, ne bo, ne biribiara gyina abɔfra no anim na ɔde atwa mfoni. Adɛn ne a wɔbɔ n'adagya mu kwaterekwa de atwa mfoni akyerɛ ne ba no sɛ mfeɛ nson nie sɛ nna a wɔwoo no no, akwadaa no reba na wabɔ adagya na ɔno ara maame no nso abɔ ne ho adagya, enti n'adagya mu nie. Ɛna ɔmanfoɔ se, sɛbe, sɛbe, sɛbe mprɛ aduasa. Agyimisɛm no reyɛ adɔɔso dodo wɔ ɔman Ghana mu. Suatra no nso, aboro so. Ɛna yɛn dawubɔfoɔ nso so, yɛdua bo. Yɛn na yɛasosɔ sɛbe nsɛmfuu wei so ama aba abɛgye ntrɛha. Enti ɛnnɛ yi deɛ social media no so, yɛatoto bi de amema ɛma yɛn ho paa. Na abaayewa no, yɛrekasa yi, polisi afrɛ no. Polisi frɛ a ɛbɛfrɛ no ase nso ne sɛ, Ekuo a wɔato din Child Rights International, wɔn kasa fa mmɔfra yiedie ne wɔn bammɔ ho. Ɔpanin a wɔda ano asaman wɔn, wasam ababaa yi de no ama apolisi adwuma sɛ, sɛ sɛbe wɔno na ɛmmu ne ho, wɔno na n'adagya mu wɔmfa nyɛ hwee, wɔno na ɔbɛma nnipa hann apotɔ ne ho na wagu mmaa anim ase a, akwadaa no deɛ, wɔnyɛ ne dea. Wɔyɛ aban nipa. Ehia sɛ yɛbɔ ne ho ban. Enti polisi afrɛ abaayewa yi a yɛreka n'asɛm. Yɛse n'ahotɛ din de Akuapem Polo. Na edin a anka yɛwoo no de too no yɛ Rosemond Brown. Ɔno ne abaayewa yi a wayɛ ne ho fi potɔɔ ama nnɛ yi yɛresopa no. Na yɛpɛ sɛ yɛbɔ nkɔmmɔ kakra de fa saa suban tantan ne yɛn amammerɛ a yɛatoto no aseɛ na suatra ne dwɛ ne yɛpɛ sɛ yɛtrɛnde yɛn ne yɛpɛ sɛ yɛgye minaa wɔ ɔman Ghana mu ne yɛde sɛ nkurɔfoɔ mma yɛde sɛ yɛn amammerɛ de gu mmaa anim aseɛ yi, yɛpɛ sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ kakra. Enti yɛafrɛ Yɛwura Bright Appiah yɛ a wɔbɔ mmɔfra nsɛm akyi na wɔkasa ma mmɔfra sɛbe wɔnni ano. Yɛpɛ sɛ yɛne no di nkɔmmɔ. Onua Madwo oo. Medwo so. Yɛda ase paa. Ghana mmɔfra nso da ase. Me nso meda mo ase. Ɛ, deɛ nkurɔfoɔ a wɔnnim mmara Wɔnte deɛ ɛrekɔ soɔ yi ase, na wɔn nso sɛ obi wo a, ɛyɛ ɔno ara n'agyapadeɛ, deɛ ɔpɛ biara, wɔtumi yɛ. Enti akwadaa a sɛbe ɔnnim nyansa, yɛbɔ yɛn ho adagya de gyina n'anim twa mfoni ma amansan nyinaa hunu ne nyɛnyɛɛ mu yi, mmara bi wɔ hɔ wɔ ɔman yi mu a ɛtia saa ade tantan no anaa? Oh, mmara no deɛ pii wɔ hɔ. Wokɔ Criminal Code no mu a, Mmara kyerɛ ɔkwan a yɛmfa so yɛmfa nkwadaa mfa so. Na one of the major document a ɛbɔ nkwadaa ho ban paa a parliament devote time ɛpaseeɛ debate a ɛkɔɔ so paa for so many hours, days ansa na wɔtumi paase that act no ɛyɛ Children's Act 560 no. Na saa act no bɛda adi a a ɛka sɛ biribiara a yɛbɛyɛ wɔ ɔman mu ha no, anaasɛ anammɔntuo bi a yɛbɛtu biara no, sɛ ɛbɛfa nkwadaa ho nko ara deɛ, nkwadaa fa ahodie anaasɛ nneɛma a ɛbɛma wɔakɔ wɔn anim nko ara no na ɛsɛ ɛhia yɛn. Enti wohwɛ saa mmara no a, nea ɛkɔsi ara ne sɛ, sɛ nnɛ wowo ba to Ghana asase so a, akwadaa no hwɛ ne kɔba, n'adidie mu ne ne biribiara no, ɛnyɛ sɛbio awofoɔ no nko ara deɛ. Na aban wɔ yɛ wɔ stake wɔ the development of akwadaa no. Nti sɛ yɛyɛ biribi a, ɛsɛ yɛde adeɛ a ɛbɛma akwadaa no n'anim kɔ anaa ne kan kɔ no, ɛna ɛsɛ yɛtumi project no than the negative aspect of akwadaa no nneɛma nneɛma nkwadaa bɛyɛ anaasɛ ɔkwan a sɛ adult bi ne akwadaa redi nsawɔso a, ɛsɛ ɔfa so yɛ. Okay. Na akwadaa bi a ɔwɔ ɔman mu ha bi a wadi below the age of 18 years no, mmara bɔ ne ho ban. Enti me deɛ da biara meka sɛ, sɛ wo ne akwadaa reyɛ biribi anaasɛ redi nsawɔso a, ɛsɛ sɛ ohu anammɔn a wobetu afa akwadaa no ho. Enti ɔkwadaa bi a ɔwɔ ɔman mu ha biara no, mmara bɔ ne ho ban. Yo, Bright, yɛ, yɛde mmara no deɛ akɔ akɔgu sɛ yɛmmra sɛ ɔbaatan, ɛfiri sɛ wo nso woyɛ ɔbaatan. Ɛnnɛ anɔpa yi, ɛberɛ a wotee w'ani na wohunu saa abotesɛm, abususɛm, ne ade tantan no, ɛ, ɛdeɛn na ɛbaa wo tirim? Wogyee no sɛn? Ɛyɛ, ɛyɛ m'asɛm kakra in the sense sɛ. Na I was trying to reconcile picture na wapost ne statement na ɔde ato aseɛ no, na menhyɛ da nte aseɛ yie papa. So I was asking myself sɛ, sɛbi o, ɔbaatan a wawo ba, based on your own narration no, waa na watumi ahwɛ akwaraa no abɛdu mpɛmpɛnso yi, nti wode saa picture no bɛtoɔ no, dɛn dɛn nkwa na ɛbɛma nipa ɛdi ayɛ saa deɛ no? And I was wondering sɛ a lot of things went through my head. Some I cannot say it on air, but clearly no, it comes back to the same thing sɛ, sɛbe, ɔman mu ha no bi nsɛm fa nkɔraa ho a, ɛyɛ a yɛbu no sɛ ɛyɛ asɛm bi kɛkɛ, but mmara so mu a ɛna wobɛhu de wei a ɛteɛ, but ɛɛtan na mɛsrɛ sɛ awofoɔ bi a, sɛbi, wawo ba no, ɛsɛ ɔpɛ kwan pa bi a wobɛ sɛ wopɛ sɛ woka story bi koraa fa akɔraa no ho a, ɛsɛ ɔpɛ kwan pa bi a wobɛka amansan nyinaa bɛtumi ahu sɛ wo nso woabɔ ho bɔde na akɔraa no ne daakye no gyina pii ama saa akɔraa no. Right, amaaman a sɛbe emu nipa ani ateɛ na mmara ɛyɛ adwuma no deɛ, nka ababaa yi yɛɛyɛ ka yɛbɛgye ne ba mpo afiri ne nsam. Ɔman Ghana mu ɛbaeɛ a yɛka sɛ o, police afrɛ no, yɛ sɛ o, yɛte daa yɛfrɛ ne sɛ hwetehwete sam wɔkɔ koraa na ɔkɔ bee ne ho ɛde kyerɛ obi a ɔbɛfa ne ho adi. Eti na da biara saa nwonworan saa. Wo ne nipa a wɔn susu sɛ awura wei deɛ, ɛwɔ sɛ ɛma mmara ne ne di no fekɔ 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 na wɔyɛ sɛ wɔ sɛ wɔtrende na sɛ ɛneɛ wagye din a yɛfa ne din ne so na yɛde ne to fo wɔ afiefiem, ɛma mmaa ne mmarima nkae a ebedi saa nsɛmhunu no ɛde etu wɔn ho fo no, ɛyɛ adwene anaa? Oh yes, asɛm wei deɛ, sɛnea ɔka no, the first step you are taking, in fact, you are taking two steps is here. At least yɛtumi monitor ne the interaction between ne ba ne ɔno on social media and other platforms. Ɛna yɛ report case na ma police for that matter, ɔmo invite no. The next step no, ɛne ɛbɛhwɛ deɛ CID bɛyɛ na whatever support a wɔn bɛhia anaasɛ ɛne ɛyi bi a yɛhwɛ na ɛnkɔ ne yie nso a, there are other alternative systems a yɛn nso yɛbɛ take it to ensure sɛ saa asɛm wei no, we have a reasonable conclusion on it, in the sense that sɛbio ɔno abayewa no, menhyɛ dɛ nim nim no yie na ɛsan nea ɔyɛɛ a ɔde ne ba no agye ho nti, agye mu nti na yɛn nso yɛde yɛn ho agye saa asɛm yi mu. Nti ɔkwan bi a yɛbɛfa so bi a yɛbɛtumi ama saa asɛm yi akɔda baabi a ɛsɛ da no, anaasɛ ɛbɛ serve as a deterrent for other parents to know sɛ, sɛbi, wɔn ankasa wawo ba na ɛno nkyerɛ sɛ nea ɔpɛ na ɔde akwaraa no bɛyɛ no, yɛbɛtumi asɛte that precedence no sɛnea obiara ntumi mfa nkɔra ɛmfa ho nyɛ yie. Sɛnea ɔka no, elsewhere no, anka akwaraa no ne ne yanka yɛbɛgye akwaraa no afi ne nsam, but ɔman mu ha no nso, yɛnum yɛn social welfare system no, how weak that is. But that notwithstanding no, I think sɛ we should be very proactive in defending the welfare of nkɔra in this country, and that is what we stand for. So for this matter deɛ, yɛbɛdi akyire, and I know sɛ CID is so committed in this particular case, and hopefully no, the outcome will be good for all of us to say sɛ at least for once no, yɛtumi defend yɛn nkɔra ɛwɔ kwan a ɛsɛ yɛfa so defend wɔn. Onua, anwummerɛ, yɛda ase o. Yo, me nso meda mo ase. Abusuafoɔ, Executive Director ma Child Right International, Owura Bright Appiah, ne ɛne no atwetwe nkɔmmɔ ɛde afa mmaayewa yi a mmeranto asɛm yɛ ɔmo fɛ yie nnɛ yi, wɔnam social media so bɔ ɔmo ho adagya na mmara ne wɔn nniyɛ, nti wɔn nso sɛ mmara nneɛma yi mu yɛde ne kɔsɔ mmara yi ahwɛ na yɛhunu sɛ mmara no a yɛtintim bebrebe no, yɛde bɛyɛ adwuma na nkwadaa fa ahodie a mmaa bi ne mmarima bi tiatia so wɔn mo asɛbe wɔn anya ɛba ne bi awoɔ na wɔn di nsɛmfo ɛda nsubantantan yɛdie no, yɛde bɛtwe wɔn aso.